de semamba titi wo bi kira no ni kuso awohwe efa du so fitiem akraba maje madwanti pa de tena so na me no betwetwe nkomo enti mo da woroma fitiem na mde mo aduri pa konya bi tena so na akraba je bi obi ka kire wo no obi sew ade semamba me da so gina de me gina ebe na kakra ni edato mani mu se eye otumfo tekoko so abebio opim so ni fie aduenu a wo die no de di mu akutire pa mamre ne amane ye ba ya adwuma yi eye ntoma ne mrantie obi aba no hatare no hye wanwan nya hwese ntoma ne fura na ye onom den edi mabawura kokyera center makope na nankatia na mpani se sabe setifu du apajafo ho na nantimi amba edi wayi na sene mu ba se wamra na ome atifo nyina adom na de mehwe so beye no ono ane bayi betumesi na nan abibia kama mama enti munti na mtu saa na mo no adawroma ene de akraba je bidie maduru no enti mo ame ye kama mre ne amane ya de edi mu akotere pa ne ntumafura enti ne ye besua ntumafura entumafura ena ma ye hu se wo ya kani sabe wo ya santini na ma hu se nya bibia se ntumanya ne to ne hamo na emom ni fura no enti ne batutumi na akokotwa center kofa na nankatia mekwa mensanka no ono ayi ne ba se o mesina nan no medi djuma ma no na mpene se ba ko wira do egu o mpeso no nkwa ba ye na se boni ho a ekira yira ono ane ba obo no so ahyere den ti de na na ye bia otimi ye eno nti ena masada aje kofa na ba na nya obi ase mo afita memere mo me pese wo wakan ni awo ye na di mu na wasante se mu di mu enti na enya obi a na no wedi djuma yi se ye nua ata kada che pia o na ho te sei adumru ada o ma me ho ye pa ye da jase wada o ma ene meni matiefo ye to nsafre wa enye bibia se ye pese ye frantuma ne ye fra ne yie se da ya openso ni fiedu na wodie ye betutu ntuma nyakota ye wurachi sa pepepe fi se ye ka kire mrante se church no ma wo mo hyede ba ahemfie no nyane kwa no ye fa kotu ngunsa enti ntuma no yesi yesua ne yesua ne yie eno nti na meto nsafre wo nti ba ya titi obi kirefo na ye frɛ wo akwa ba bio ye bru na entoma no gu ahodo sei nyame anim ne entoma no egu ahodo makoma ko dumienu entoma no ni frɛ no gu ahodo dumienu me kwasem sitale nko makoma ko dumienu bobodi no na mintie na ne papapa obetimi afra kwadwa bo ase ame ehu se ontoma wa fra ni monyamom eno ye makoma ko num enum sa pepe na de kwadwa bo ase sa pepe dia ka de ye dia ka de infra kra wo kire mu sei dia ka no meyiri besi no omo fura na etwi fom wo hia ne se opanyi wontuma etwi fom oze o jame aye fi a meyiri besi me nam tontoma nyentoma na to entoma ne di no sa pepe e na de ahi bio e na maka aha wa fura ntoma no na wa fanze wakọ engine room wakọ ayi ase na wafa biagum awie na nisu ye ne who are you ene o ya busu apanyi kro ochi obetwa abo sa pepe yo ntina ntuma no sane yesi aye ba sa afa no ene obeka bi a kire wo ena mehwe me baabi eno soso no kwan business afa sa pepe mokwa wa anka se unim se wa ntuma na wa fura no ze bo se wo mamoa ahye mu mfim ande ase opeso theater chemu no sa pepe entoma ne di no hwem baabi abusuafo ye sempa wada oma medini kosiri obi na wa kire se de ye frantuma nankasa akroba me se wunti na me ba me mre ntunso ye mre me ye kosiri obi sesi ye no modaroma ene dey ye be chesania ye be sie fra ye santentuma ni ahye ye wura ni monyam e wonto me frem nti mo fa mo ntomo na mo be gina mfimfim na mo gina mfimfim a mo de mo sebe tontuma ni na mo pija baako e da be hye wo kon ho o pija wi a o be sa pija de to so mienu ni pija wo pija ni nyina ne se na be ya unti antoma na so e ma na nwe won hwefom eno nti na wo pija na de to so mienu so o lo ntu onsa benkum no ebe fa ntoma ni mfimfim amana bipia bontin ne mo ache pepepe ensese baby wa chen baby na wo wi a de egu wabasa so no onsa benkum wabasa so no be mana ba be hye wonsem
ebe hwe nsem wi a wonwie obeyi wo nsa nifa na pia bonten na wo de atontoma na chi sei madam ma mesama kubiem be pia bonten sei ya na wa hwe sei sani a wo che benkum no ene nifa no aye pa na yo sa aye pa dia ene ya medane me nsa nifa na kakra kane na egu me nsa so a medane ne sei na me de me nsa kokromoti na kane nyina bom ahye me nsam bibia na mapija me nsa yimi no akosoro na ma me beto agu benkum nim sew tugum wi a metinim metinim wi a mo hwese ne ntuma nanim asi ada ho a ebe mo hu se ne ntuma ne gina bresitie mewie no na me fim ha na aka me pija na baako mienu na mabo ahye de wo soro yi ase me bo hye ase wi a agina se ne mepe no na afi no manim ha no metwem na me de ato mabasa kokko em tu mabasa kokko mu wi a kane me se ne me nsa benkum ne wo no mema na banyama beti kane no na wo se ya mema na banyama beti nti banyama beti a na maye me nsa na boko na me de ato mabeti kama okani bi ense won to me ni dane nti me de ato mabeti awie no ansa na me de me nsai aba be sisi na me kokoti sem na ano aye din na ntoma na ye kroko kama we ye fana esikafo o ma mante on ba to banko be hajo mu ye frɛ no konfanko obi on fa ne brain ya go ɛno nso so no ɛte sɛ de di kan ye betwa mu ya wobɛgyina mfimfin na wɔre sɛ ntoma ne mu akye mienu ana mu akye mienu awie dia ɛne wobɛpagya bi agu kon ho na wasa pagya de to so mienu ɛde agu kon ho na ni pagya no egyina sɛne ntoma ne sitie wo pagya no so wo pagya no so ɛwɔ sɛ wɔhwɛ sɛ ɛda wonantu baabi ɛsɛ wo sesen baabi ɛsɛ ntoma ne dan ɛda wonantu sɛ ne amedi idai ɛnsɛ sɛ wo pagya ma ne tra nika na ɛhyɛ ntoma na sen daabi wo sɛ wo hwɛ sɛ aso ɛda ntoma ne da wonantu ana ɛda menantu de ne yɛ kama ne na mawie no mensa benkum no bɛde bɛfa ntoma ne mfimfini bɛde fa ntoma ne mfimfini na kyɛ pɛpɛpɛ na de agu mabasa so no benkum no mama na ba be hye mensem se na be ya ntoma ne muduro no mbegu mensa so na afi me yi mensa ni fa na pie na me de atontoma na chi no so ba bi pie abonten na ma hwese se nya ma che benkum ni fa no ayepe ana ayepe nti no mesi mensa ne tira asese na me de mensa benkum ni mensa kokromoti no achi ni nyina hye mensa na ma togu me sabe nkumene so togu me sabe nkumene so a memfim ha na me pagya no e pagya na baako yenu mensa na ba be hyase e be hyase a esikafo amantem no e ko hye mabasa kokko na we ni de e be ba be hye me kon ho nti no me pagya me nya bo hye me moto ase a na ma twim e de abegu me kon e begu me kon ho wi a afi na me de mensa benkum no eba be to so boko na fe me de mensa aba be simia no mo se ensonso ye dem sikafo amantem no animu no e kontenten so na konfanko ne de eba e be hye wo kon sa pepepe na de be de bram konfanko anu so na wi ni wadaroma de to so nso a eba no e frɛ na e chamfo e kwan a obefa so a se wontuma so se turo obefa so a obekye yewura ama na yefefefe wo bra o mbre kra nti eno so na ebe madara ma mo nhwere de ebe nso ye frɛ na e chamfo eno so no obegina ntoma ne finfin sane ne de etotu mienu no nso so betwam na wahwɛ sɛ ntoma no achepe dia ene me de mesa betu ntoma ne finfin na ma pagya baako menya pagya baako no enam sɛ mentoma minim sɛ ne mesi apagya ne nti pagya baako no eda ba bia me pepepe
nti no wadaroma sa usu fra na ntoma se 12 years or 10 years ni pagya no hwese eba beda wo nantu eno ne ade ehia nti no wonya pagya na beda wo nantu bia wo pagya no so wo pagya se na be ya wontia ntoma no so e ma no nwe wo hwefo mo bra wo hya ase pagya nti no wadua na wo nsa benkum no wo de be fa ntoma no mfimfi me de fa ntoma no mfimfi awie no mfimfi no me de me nsa fam no dodo na aba dugu mabasa benkum ne so na ma hwese e ba be hye me nsa benkum no ebede mu a na menya ntoma no muduro e wo me nsem na afi me yi me nsa na pi ni fa no me yi pi a me de ba tontoma na chi ba tontoma ya chi me de to achiri wi a me hwese benkum no ni fa no tenten ni mu ayepe ana ayepe ene me da na me nsa na kakra na me de me nsa kukurumati amwa no ahye me nsem na afi ma to gu benkum ne so tugu benkum ne so wi a matinim ahwese ntoma no na tintim tugu no ayepe ana bi wo ha wo to no wan hwe itimi yesi e ba sa ne fe no atosin itina wo se wo hwese na tintim no ayepe e wa hwa amene hu sa ayepe dia ene aka mfim sene ya e wo fom yi peye e ba wo made apagya mfim no baako mienu miensa na abasoro afi no betwim de ato abasa kokoam ato abasa kokoam a de mensa benkum yi na yen kakra sa na aba beto so yen pagya enye ni sei modaro ma debi ese sa wonto mani dan tina wo se e wo sei ya yen boko na aba beto so e beto so wi a kwan be na mefa so a mekwa akwache yura efisa santimra mu no yen fa yen sansi nsisi enchia wo hena ene na kwan be so de men se mensa benkum yi be de bekọ machi akwa akọfa mentuma na e wo machi no na de wani mu ha no so makani mi nu nyina abo na kani mi nu boma mensa kumai kokromotwe de be pia ntoma ne tiko e de ahye memfim na afi aye echamfo nti se bia me fa ne se yewura na ti hoi na mpese me kwachia no a ni minim mama mra da danti me ntwen mo ahenkwa nka nche me se abetiri anase na na chia me nka nche me se abetiri enu ane se me de mensa awo ma beti oko na ma yi mi chacha metie mfimfim apo mu ase a chia me wura me chia ni bia ma hye me chacha ma twe ma ade akata so na wie nti be ye den na me ntomati mi asai enti mi nsai da na wonim fra e na wonya do nsa wo ha na ni nyina agu fam na wo su go ya sanity yo ya de chamfo abramu madaroma de de abramu so de fa na e champion eno so na na mo ne yeso kokra eno so no megina me ntoma mfimfi na mapija de me sa ntoma mfimfi mapija de dika ma pese aso oh okay ejina baby me pena pepepe temele me sabe nkum be fa ntoma mfimfi amana epe wi dia ono mada mo hwe ni yewe no broni se e simple na enso wan hwe ni ye a obefra na amana ye tantantan benkum no me di begu mensa babeti asana be gimi fa na pia bantin na me dia tontoma na chi ama hwese sania me chewi nim no baby nwanchine baby entoma bi wo ha odasani na opam no pam ni yi nti onsane tim be piem pam ye na so mpempem pam se be piem pam ye na so a eboa mo hu se wache ntoma ni mu yi aha nti wache mu yi awie dia egu abasa so no onsane fa egu so no obedan ni si kama na abi kokomoti no ammo ni nyina ahye onsam ummo ni nyina ahye onsam wi a odo onsam benkum ye be ene ni fa be che ntoma ni mu mienu sei yem biem sei da bi madaroma yenti amaye ne sa medi susu ma beti senya mabeti tentin sitie na me di susu ti me aye ne se wi a me betu agu mabeti so me to gu mabeti wi a na fe me nsa si mi ha we ye friend a champion na nanom te fra na enso me gidi se senya me fra me di omo abehu se enso so ye da omo die ne me di nim enye fra ne se ye ebe ye den se metena se ama me ntoma apa ana mesa aye me ntoma yi na nanom dodo na afra ote hokura na oye ne ntoma yi onim friend ya enso nya ba na na mo akonkete ahwa me kire wo ntoma ni fra yie
ama wotena se a wankasa behu se yes wofura ntoma papa nti modaro ma mo ntoma eya na efe na nso no ni fura ni nti no na ni monyam kofom no modaro ma mbo modi ana mbehu na na mo akonkati a mebo modi a na ma kire mo ne papa pa na akasa